Ya saba bio nyansapo na wuti yede nokra ne bremu obi antufutu ngu ani e wo internet so YouTube ni Facebook Twitter no hwan no bia ha na nokra wo santaba ko samamba ne amane nyina ye na wo se kodwa da romanti ne ngoma da so ti ase de enya de be ma nokra asie da ensi abeto ewura bio ene be me hu aman ahodo musu ache osantehene ebra abuche hene King George ede santitumi man se santehene bio ye ka asante bo mu no ye hwa man hodo a ombehwaye miwura akora ne kya wabiu ya eso na ho te sei eye ede jase fredi ka o ma ye hunu se kwasiboni ede asante tumi amma no enti ye de tumi ne man no bio a de na se so ye de na si ye omo saa be hwaye man hodo obe ne hwaye kire osante hene e man sa be asante hene bio oda wo ma wo ba se me kan borofo anatwi oda wo ma fafra mame e fafra ense sam de me kan borofo na me kan akire me pese me kan free krata mu meti ma kan e de akire mu se be a wo bie eti a wo behuru se sei na esi ye Matie boda bane wisabrofo kakrai bra ye fiti ase na ade ba se ye de krata akwa na brochira hene ade krata ba mu wadi mu aye ne ba ye mamra no be ka kira santeman no ai nti sa eda no ya ye gitumu ya ye bodwa no na me se eye 31st January 1935 enti broni ba ne kasa mu no amanya ade won mo akire se yepe ene yempe nyina wo kire no nti me ha se wo hwe menwuma se ne a me ye na me say however according to reports in the booklet papers relating to the restoration of Asante Confederacy, out of the 27 states of Asante at the time, 17 agreed to the Confederacy proposal. 8 disagreed, while 2 sat on the fence. The states which opted for Asante Confederacy with Kumasi Hine as Asante Hine were Kumasi, Mampong, Jabin, Bekwai, Asuminya, Kokofu, Nsuta, Adanse, Ofenso, Aguna, Banda, Obogu, Denyase, Ahafu, Mansun Kwanta, Bompata, Wenchi, and Mo. States which disagreed with the Confederacy proposal were Kumawu, Ejoso, Wampem, which is Doma, Techiman, Atebubu, Kwajaman, Abase, and Brikum. Nkuranza and Achimbanka sat on the fence. The result was that the majority of these states wanted to see united Asante states with Kumasi Hine as Asante Hine. Therefore, the British government restored the Asante Confederacy on 31st January 1935 with Nana Osai-Agyeman Prempeh II as the Asante Hine. Nana Osai-Agyeman Prempeh II took the oath of allegiance to the government and the Asante Nation at the restoration of the Asante Confederacy on 31st January 1905. The chiefs assembled also took the oath of allegiance to the Asante Hine, one after the other, on 1st February 1935 and the subsequent days. Those who took the oath of allegiance on the first day were 184. Paramount chiefs among them were 1. Nana Kwakuduya, Chief of Mampong. Nana Yasapong, Chief of Jabin. Nana Kwampoku, Chief of Bekwai. Nana Kofiedu, Chief of Kokofu. Nana Kwabnakakari, Chief of Asuminya. Nana Kwamafram, Chief of Kumawu. Nana Kwabnosu, Chief of Ejoso. Nana Kwajapau, Chief of Aguna.
Nana Che Mensa, Chief of Agogo, Nana ya Jima, Chief of Asokore, Nana Kofi Wiafe, Chief of Nkuransa, Nana Kwesi Ediomin, Chief of Denyase, Nana Fosua Jiabo II, Chief of Techimai, Nana Kwesi Buachi, Chief of Wenchi, Nana Kwame Ajimai, Chief of Mo, he was a representative. Nana Kwabena Wia the fourth, Chief of Bantama, Nana Kwabena Buo, Chief of Banda, Nana Jiabuafe the second, Chief of Doma, Nana Kwajo Usu, Chief of Tepa, Nana Atashi Amai, Chief of Obogu, who was representative, Nana Kwabena Buatin, Chief of Brekum, Nana Keke Kwatin, Chief of Banka, Nana Kwakuya Deku, Chief of Fidiem, and Nana Kwakudia, Chief of Achampem. Piao, Nana Wadaroma, why is Sabrofi kama? Nana will fear the auction son or Dibrofusano. And then so I just a person who Dibrofu Papa. Wadaroma, bringing out too far. Asante kasemuna omanti brofo no so menkrofo no so aha yenya confederation no 31st January ana de opepon de toso aduasa ba ko afe apema hankro aduasa num ade chi ye ogifue de dika no February ahemfo a won musai ekire santehene nana prempe the second ye otoso mienu no won mudi na meboboy and won mudi ni be sha asante ase bio no wo ya on be share asantehene ase no nana Kwakudua Mampon hene, Nana ya Sapon Jaben hene, Nana Kwampoku Bekwa hene, Nana Kofiedu Kokofu hene, Nana Kwabna Kakari Asuminya hene, Nana Kwame Afram Kumawu hene, Nana Kwabnesu Ajuso hene, Nana Kwajapawu Aguna hene, Nana Che Mensa Agogo hene, Nana ya Jima, Asokore hene, Nana Kofi Wiafe, Nkwansa hene, Nana Akwasi Adiomi, Denyase hene, Nana Fosua Jiabo Toso Mienu, Techimai hene, Nana Kwasi Buachi, Wenchi hene, Nana Kwame Ajimai, Mo hene, one day one, Kwame Ajimai wabasi Nana, Mo hene anai. Nana Kwabena Wia Otoso enai Bantama hene, Nana Kwabena Buo, Bana hene, Nana Jiabua Feri Otoso Mienu, Doma hene. Ana so budi wada Roma. Bono de obo sisi Doma hene de sei. Nana Jiabua Feri Otoso Mienu, Doma hene. So budi mu. Eye doma yi nim no sesei ana doma afufuro bi Doma hinkru ye man hene anye osi ade yo Dr. Ajima Badu eti sesei ye usa che sante hene 1935 1st February sabre na their friend Nana Jiabua Feria Otoso Mienu woni ko sai ye na ye ni twa mu no Nana Kwajosu Tepa hene wonsu sai yo ena obogun so ade obi obesi amano anan wonso ne afrana atashi aman wonu sai ma obogu ena brekum enso so Nana Kwabena Buatin ni brekum hina musai ye ena Nana Keke Kwatin enso Banda echi die no ena hwidie mu nso Nana Kwakuya Deku enso hwidie mu hino so aye no ena Nana Kwakudua Achampen hina usaye nti saa adie
saada no 31st February 1935 aman hene a wonum sai ye nipa sai no onum bese wo hadu ohwe na aman hene wo mu no aduonu nan na mabọ won tini akramedase odawroma enti yehunu aman ya hya asante ase mo ni wanchi ne bunu nyina hye asante ase a o mahemfo sofene mo swai edi so bi ya ohene wo kuro bi so na se ne nananom bi din wo ha se wo so a kira asante a wo no hwan se wo so be din afiri se wo nsoma asante enye no kure etwase yesua de yesua mamani amane na eno na twedi ampode ma yei na wadawroma se ye kase obi eso a kire obi a na kire sei se obi a unim se ye asante mem ha sei sante hene na wosoro o sa woni ye nyina ye panyini ti brofu kase mga be kan sei king ana ye wo aman hene Paramount Chiefs eno so Paramount Chief ni ade nti Paramount Chiefs no nti obi wukoso a kire obi sa ade wo ka wo hye na ase a neta wo hye na ase nti doma hene sabre no dino de sen sabre ne efre no nana Jiabo Afari a otoso mienu nana Jiabo Afari otoso mienu sai kire premper second o kumasi ha 19 February 1935 1st February 1935 1st February 1935 ena domahin nana Jiabo sha kire sante hini se ni wura no o sha sante aso osmo sante idi se okọ onkonwa asem na sadi ni wo mu se ohine obedi wakonwa de a o sha sante ase doma nso ba akọpe wo wiase nyina na ahanya doma yinim do so kura akesi yinim no man hene a wo doma enti o sha kire o sante hini prempe otosu mienu 1st February 1935 enti mu amusua huma mo ngope nwana mo nkai se doma sha sante ase na wame hu se usa kire obi a de wura no usa kire obi a ese wura no na se de ye na na kire mu no brofu kasemu de ya na nchemu no wom ye hu di krokodin fe nana brempon nana o man hene nana enti na sana me kasa se otumfo buru nana so otumfo wawie otumfo achi na ehemfo no ba otumfo achi ansa na man hene na ba na abrempon emu na abrempon kan kura ba sana abrempon ba mato adi kuro edi potaka sem no bro ni se brofo na ye ntini ya wadawroma chief ne ken no ene Paramount Chief na me pese ugina so yie na nkora na esua de ne uka asante kasa kwa so brofo na chim no mo ate ase ene pese ye hu di bre ne se nto bi kase ken bia ni Ghana memu ha moma ye nkoi nye nkohwe video no mra ye ba ye be kan kira asem bio ni ebize mu nsem moma nkohwe mra sisi a ye nya ntie se bi ne patira bi aya na da fra ye yumpuno bi se bambra da babo ba manyene as Bono Regional House of Chiefs obi wo ba bi babo na manyene e wanya wa manyene ye jitu ye bu ye nyu nyina ye ba fia ye ni nipa ni nyina e ba ye bu be nipa ro be na wo never oko amamre ayi chipensi aka oche anyampododo a bawo Ghana Paramount Chief Paramount Chief Asante B Divisional Chiefs C South Divisional Chiefs D Adigrofo and E other chiefs as recognized by the National House of Chiefs. Mrabia ni wa trense we na na we man na hini kase bi ewo so and I want to state here without any doubt say Ghana na king bia ni Ghana nya o man ni ya kase obi jibi say I am king Ghana and the amanyina ye wo Ghana ringa bangu no kura ngere king na yanko ye wo bi ko diwa
Okay, na baso yeko na watina. Na saa dia ya kiti so. Se obi anya ken Ghana, all of them man. Ade ka se mentuwe se bo man. Nti ne man. Do na wadawroma ye hwe kasamfuni ye hwe ye video yi ana tape yi a ene se ma metie no sonson e wo ntem to bi kasa o man hene ana ken minu se be ka no akankasam media ka ken na minu se otumfo ken na se otumfo akoda bi e se akubrofo de so original pay say na yi no na aku na de na de no enti ye de ka se ken de se ken e ba akopɛ e otumfo enti ken ne chief no wadawroma kyeremu yi ni hu so ye wontem se me ma twero no me nkrata ma Asante Culture ma kyerɛ mo se yen ya Asante mam hade ye wo ken ye ne Asante hene Asante mam ha nyina ana Ghana ha kai Asante ha wo kana Asante ya se me nwa nyina no ma twero numa America mede kasa se si ya Asante history, an outline of Asante history part 1 pe mu ena me kasa free se ya enti ken no Asante hene otumfo ansa na mai hene no dwaben hene hwa wo no ma ba dibre toso mienu no dibre toso miensa ene obrempong wono de bi kura na ni kuro ba akopɛ nanso akɔ ade asakro mu wo ye biribia enti e bo na brempong ana bi ano wo ni kura bebre wo ye obrempong wo fra brempong no a na wo kɔ di kuro obi a ayi kuro ba akɔ eso hene so ahu ansana wakɔ ade abusunya panini ne anya busunya krachi abusunya panini wo fra abusunya panina na wokɔ efie panini na ade waba ankora abusunya fo yesempa ye hwɛ enkrata yakenkai ene katamfoni video tape e kɔhwɛ ye ene de ye nana ɔsɛ kodwo a ɔtwerɛ mo fa Asante abakɔsɛm ho kan yi a bibia di adase sɛ itwase ye nuanom bi esua ngoma ana ngoma na chi no ye mempanimfo na ye nye nimde mfiri wo no nkyɛn na nankasɛ mu nana ase dɔma ehena no owo a ofiri ha kɔye na wo no mo wo ade suntre so enti krobi betuma betena Kumasi abra won hye Asante hena ase se sabra no de na yenka ye humomu enti ni amfra wo bi Asante hene so hu na se na me kasa kire se brebi duru ya doma hena na wono ti Kumasi no wonne ade ahemfo no konkon edi won so hu ye sabra no ema nipa bi wi sabra no ena na ade Asante hene obiri ye bo ase wonya afrakam na na me no owu ye aguna hena ni efre no komfo ya boa wono so wonya ewuo wo saa kon no mu sa so hu ye no akiri ena komfo anoche baaye ndi komfo anoche baaye no ena woka ye nyina bomu na sikadwa no eba besi na na se atu ena so ya wono beye ahemfu ni nyina so hene enti ema wono beye Asante hene de hona ken ni hye ase na se tu di kai ana prempe breso a ye be chi no ko so shish eba me nkabonu eguye ana fei ya sabe he mu kortana ana ehemfu nya asabe so ache ne se Asante hene wo mu wura no kwasi broni diri tumi ama no abruche hene George diri tumi ama no se o makonya de abruche de ne oba timidi be matimidi sabe no se na no ya nefro hema so na ko wo hene so de sabe na ye King George na edi akonya no tine bra so no de Asante tumi ma no ma 1st February 1935 ana ahemfo no kwesua na be sua ya na doma hene ka ho se o hye Asante as ni wura ne Asante hene sabre no ene mo nsan kwesua de bio enti wono ma hwe krata no bia
An outline of Asante history part 1. Mame fa kire ono mu ye. Modawro ma nkoma twetwe ye nyina wo enwoma mikura mu yi mu. Yewura opani ose kwadwo na kiroye. Na ye ka wo mo twero nwoma. Santimaji tum. Santehene kai hu se enokre. Ene yewura opani ose kwadwo mene bonkomo ni. Enwoma we mu na de kai ye no dodo na ewo. Enti ukoto machiro bi eton bi cultural center ubenya bi na wokọ Manhyia Paris Museum ho ubenya bi na Manhyia ni mu ho ayi archives ni mu ho menu aba na ama aye European ose kwadwo ne baba tenten gram kokko no aso ton enwoma bi edu kwa de eka nyina na nyese abo esim na eka ubenya bi wono esu ake Santehene to bi si won hya tanse ase a enwoma we ma de dadi se ese osua de kakra ka ho na no dawro ma nyansapo atitu na ntintie yen krofo pia bisa mensem bi ne nam abefo ntintan afidie su bi sa hemfo ebo omudin se omusu aye first February 1935 kire o Santehene prempe otosu mienu bra kwoti boni etumi ma yen no afero mo so mo nka Sante ho bio na ohene bia ni ha efe na ken kura ta ken na menimu so menimu se o dawro ma watibi. Well, dear me, dear Michra, say, Menkrata, Mumachra say, Caneno, me nam cuscu me co college, na Asante, any brahafu, a mining near friend as Asante region. Name a mambuya, a bampesa, a year fuenti, and what chiche moya brahafu years, I dear. So home. Enti na ye nyina ya de enti saa bra no a ye de Asante region ene Brahaf region ba ye no eno ma ahemfu bi efa mu se ene wono ye nka Asante ho na so na ye ama senia ye besia bu man ye abande na nye ade enti ema ne se wo Brahaf a ubehu se wohini bi se wone wonka Asante ho na se wo ye kuro uti kuro bi mu na ye to ho bro no dia na ho no wo te o ho afi kuro no mu na ade wukọ kuro no bi ho a aye wahemfu mienu wukọ takima ho a ukotu obodom a ye woni pa bi a wonom no ye sum takima he ene binum so ye sum Santehene zo ho ene kra ye se ya Brudi batutu ye na kofa we nyina ba ye. Abania ye ni ye nya independence no. Ene ye chi sesi a ye ka se afa di a che ye mu edunsia. Kane so na nsem ho ne yedu. Ye breso kra de ne ye we ya che mu enan. Ye wo Northern regions isirimu nyina. Ene ye wo Volta region. Ansan ye wo Asante region. Ene ye wo coastal British British colony sana ni efreno coast nyina ye British colony naipe na sesi ya tikimu asebe ya amambuo no be harama bai no na sesi ya wo ba ha se ya jamase ene agune nyina ewo cancer baako na nkyerɛ sɛ Jamase hene ɛhyɛ agona hene ase dabi wɔno no wɔhyɛ mampɔn hene ase so ahu nti yɛwɔ amambre ansan yɛwɔ amammuo yɛ ɛho ade asɛm baako a ye nti aseɛ na ayasom na meka bi akyerɛ mu yi sɛ yɛwɔ abai hye ɛne yɛwɔ amambre hye enti abato hye abaji ne tumi ebe chiche santimu no ohun sa anye yi achi o sa abaji asante tumi ma no enti abai hye nko na mamre hye nko enti abato hye ma o hye a na nkyere se wa ma okuru foforo akofiri so abai nsi hini no otu hini ejanu ya de se hye no so pa se abai ma odin a nkyere se wate ho dabi ono se ba ya mamu ba efo ama no na we hwa amaminti na aba enti abai no ehye mrase
na ne mmara nso firi soro na eba na soro hɔfoɔ no se de sante ne tumi ama no na anase kwa wayɛ abana na hwan na soro bi ba bi mmara ne tiri firi ba no odo hene tumi ama no sɛ ɔne ne ken wo se me de bi